Abusia yeda odoma nkoma se ode yenkwa afam yen enne empani ahia dwumadi so enne yesan ba besua de biem onim se Oheneyere Aprebi metina madwam se ya aya desua nko a se de beye de tetede ne toto ne mafo de yehu ne ehwe se de yetu mirika tantantantantam no ye ohunu de beto office empani se de ehye no wafa sha efirito na afa ye de kwakwa hye de sese ehyankasa na anu yesua de ebubo na poso eho adeyo edien pa ni ewo se ye de oba ho ade saa de kode na mehwehwe na de ekeka eka ho no nso na afi enei edie na asie ya afi de yetimi to santen na nkrofo musuni amababro se de wo ho na ebisa se so eyamanmere na na iguso ye no ana Adafo abotre clinic aba ama yade nyinara yesama ne yeye sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wo nsa no ne wo na ya no na yade bia eha wo no wakane nyina a kire wo na mom ye onim se owo pressure diabetes akoma yade sisi ya wo ya wachiri kase no eya wo ya stroke eha wo no wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be san yade a wo haw bia eni akire abotre clinic ye wo enkran tema ene kumase Doctor, I was 024-790-4473 and now 024-916-4977. Abutre Clinic. Yanam ako pressure kwanso besan yadie. Abusia yakwaba enema yede ya eho ade ye nyina ofa ya boboso a kire yen sei ye bisa oba no se yenye ofa ye bisa no mprese yi empani se abosumanim ye kɔ ne mprensa ti ye bisa no mprensa na se mprensa no wonyagye tumu a na kye se awade no adimu na awade so bedi mu egina oba so eno nti na me yebusa no ansa no na kane no na sitie ewo ho na obuo enso wo ho na obi ntutu anoma ho mfa mekire pani musa ne se papa bonidin kire me na emom eja no na ne kɔhwehwɛ bi sani a wadi kan akirikiri mu akire etiefo no enti eha no de ye pɛ wono ne nyeso ye gina so e de aye bibi nti ogi tumu eno anu no awade na di mu afi obi bebusa se na petia wa awade mu nso e me kire ring bibi ti se de ehye me akamfo ye nchiri pa ye firi Mesopotamia ti Jufo ti yenko enya ye petia ho kanetete no na awaregye ye mfa petia na agye ye yesa na eme wi a ye wie na enso mre kɔ nanim kakra no na nanam hunu se esese ye de petia eye ahyenso de ti ukɔ Roma sumu a ombeka kyerɛ se jekawai a eye wodo ne nokredie ho senkyerene o enye no na awade ne timu o eye wodo ene nokredie ho senkyerene e wa awade mu na fe ya hwɛ ama bema kane no na obegye ye besre eba ma no na je se oba na ya bewale no na kuma ena na de petia no ehye oba no me di ho adanse me bra yere me na me de hye mo piafo enti wonya de petia no hye ne wiya ya waawo ya hye wonso efiri na de ko obi ani ho kwan se sabi o sabi oba ho kane tete pa ne de na be ma hunu oba so ope na se de wadi ka chechiri mu na obusa se ya obi ade o was onye obi ade o na chese wo hunu se ekwan da ho nti obetimi aba ho ya wo kire ye nyina yate na se eyesusuam pa se ye de ensan mienu ye de eno ne ye aba no ho ade wie
ansa na wenu mumpo ye de amabusua ene ma ene oba no na chese se ye mfa we ma abusua ne nyaade na we nyina ntimi ma dabi ene na ye bisa se ene ede na abesanka wiem a ene obitimi hihye niema na so enipa beboro pempem ankoma eno no ka de yo no ho anase so obi nso ka se me de me hwɛ de obi ye ne mo me de we nko akoye me yire dofo ho ade a wafom ana dabi da we ni asantefo awaregie no saa niema kuntan hihye toatoa so enka hu ubusa se kyerɛ sɛ ya ontumi nkyerɛ oba no ayewa no na hode egu ya awa mu yi na ahema me se ne kyerɛ ne sɛ abrabɔ ahyase na hode no afei ensan gina ho ma me ne odo nsa da afei ensa ani nsuo sɛ enanso nsuo kyere toa mu a na yi hwa ensan kyere na ano ye den kyerɛ sɛ wo do ano nye den enna bibia nso sika wo mu a eye yie eno ntina sika kakra ehye boa mu a kane na ye boto ya ahoma eda no ene ya twom no na ye de aba eno ntina ye frɛ no boa emu ade na eka ho ye wie a etira seda no eno so ye nsa ye wie ade yo no se papa de no kura ama maame de ama ye wie ne ho ade yo ye wabusua bi okura akwa papa no onye hwe maame no enye hwe enoa ne nsa no a ode koye no ho ade no ne oba na brabo ahase ofa ya ene na se eye korokoro wa ketewa bi se ya ebre be na ene wo se ye dipa no ho ade anapa anasa bi se wi gide fi se we de enka eni chebi na ahima wa mama hunu se wunim de yampa ebra de gi awade kane tete no na ye joda ye frɛ no joada na ye san so agi awade efiri sabisabio anopa no nsia ne fa kopem se duba ko ebebo premontu awaregie so ye ma awia emmo awaregie so yenti e mete saa ne se esese bibie wo mu bia ya asudue boko jo nenena na amafo no netimi hihye bre ene na ma wonu maame ne wonu papa no netimi hyase nondu nti kwata duba akon ne dumie na fe na ne ye hyase ebi kura ye dumie no awia ba bepie so dabi asantefo awaregie nti saa ofa enenne mafoe yate yenye no dwoada jo anopa obi ansore nko ohun aduane kase mfie se ni bisa bi hu bi ache edne me kai se enimu a ema ewie aware ne wie mu die anase yemfa ne saa me kai se me yonku bi ye friend Ben na kane no na one master na tie wo ginyase na ye friend green is say green was a green is life master Abrampa ekoji awade ma Ben eda no na mehunu aduane kase okay na mesa nkwan papa asemu American be se mfinhia be se edu numu ana edu nan akiri eni ese fi wo hu aduane kase me hunu aduane kase ni bio ayo no kwasemini oba no nyagye tumu wie a wade na di mu no kane tete no na yetaate kro ba akumu na oba be ma na busuafo kro no eha ene oba ne beyini nsa no benua aduane kase ana fufu kase ede asoma sebisebio onua be ma kyerɛ akonta no kontafo no wɔnom na besoa ede akɔ wɔnom kunu wɔn nkonta no efie na no so enye aduane baako na wɔnom no a ya na wɔn taa noa aduane a fufuo apesie ka ho na eto eka ho kyerɛ sɛ wonim fufuo di a wobedi apesie ompa apesie a wobedi to de oni sen na wobedi to ti saa nuane miensen onom ye ede soma omu nuame oba ne nuabe manom na wonom de kɔ be ma ne fie na wonom akodi efra na bian kase na eboa pa ma anigye ba fie ho ye de koduru ho a
nese oba no won kwan anko yie dia ya bubi egu pentuam ye dia ba be kire ene nti me so me hwehwe mu kakra ne kire me se saa aduane kase ne ya na mampanimfo ebeboa oba no nso ai onmu boa no e ma ne yo nanso se wobete nkwan na se aduane no mu dadie ya na omohwe ne ya wokọ awade no na ahema nyame anim ni kane no no oba bia e de ne be ma wade no ne ya hwe hunu se tete no ya tete na wie fie de no bibie se de wonsa no kama yi saa ne ye wo no kama asa ne amwako enti aduane kase ya ye ho ade na wie ye ne dwoada no pa aduane kase na wo se kwadwoada no anwumre ana wotimi tu hye da bi ene wayo ya na emesiriwa ne di kasasie ansa na wo be kofie ho awade no na obi awale ho dada enti se wo mo ani kan amobo amane ye se edadwo ada de hwe no obi a mfaduane ama nese obi mo aduane kwa wo de wo de ne kwa ye ntimi nni entimu de na sa aduane no so ye mfa nko anwumipa o ye de ko wijinamu se ne be ya obi a betimi adi ama ne ho ato no ana wo mu nni ma bi nka no nan bremu ko no firi no me ensa kobo no nan no na sa aduane kese no adu enti wonu mu di kodura obi a tumi didi kama isi no koso sa brende na ye abusua nyina atefa akono epono ba ko se de yete ho yi ne ya chem kwada de ma de ofase no me ma no so tipenso omo didi bom ne didi bom ti se me fa ne se me no boy tipen ya ye didi wi a na ye ofase no mu a onom so boy tipen abe didi e to aso no saa na o me ye no enkwan so na ya ahodo enkrakra eka ho na abenkwan ka ho na fe wirewire enso wom wirewire na amafo fe na agushi no wirewire nko na agushi sa eye wirewire no a yo wirewire nkwan so kama enti se wo mpa ba ubedi nkrawa se wa ni nkrakra so a ubedi wirewire nkwan na boa pa enti se adwoada no anwumre na de yenkunu ane kese akwa na fe ye wi a na ye kwakoda ye kunachi ye be konkunchire na sa ware na hyase awade na firase saa adwoada no ene ye de koye a ebi ana mampanimfo di kasase no mo se omoma de enchi na enso mpani se obi nton sanfansi nsanomfo fie enti saa da adwoada na nwumre no ano ye be kwakoje oba na kwan ama wako awade ase na kane no ne ye kasa obi kwa awade ase a ontu emfane ne ma nyina nkotena be ma ne fie dabi sanse ye ne no se be ma no tene fie na oba na tene fie na enso oba na be kwa kwa ye adwuma e o be ma ne fie ho bia bi no asaba no kwa no ntina ne ye no ankunuane edi twa kwan no kire se no omo nti fie ba ko ene na amafo pese omo ye bie na esi da ye se queen and king na obi ada ne de mu enso omo ti fie ba ko na kane ne de na nti saa na mo nti fa ko enti omo de aduane na kwa anwumre na omo duro na emesiriwa ne koja ababa ne kwan no kane no omo ma enyunu jo ti no nso abo no na ja ya de tuma bi akuri ne ti na ye de ne kwa saa oba basiriwa de ne ko no kwa otu won mu fo kakra efa sebe enam na wo kro no so no wati nkuto kakra to apachie so na owia watu fu ni nyina wie no de ama ne nana na se oba no se ya wo mfa nkuto mfifa ebi ana be ma no sebe o be ma pa na saa abre aho kire entimi amem ye tunefo se onhwe se obema na ho kwan amani kunu ene nada na afeso okwa awade ase a eman egu asene me kire ahwene yin oba pani na okoja kwan na obema wa firase miensa kire se me no do nsada ti be ma na ho ode ne boro miensa
obeka kire wo ama ade bi aka ho saa man na yedi gu yasene mu no ama de gu wonu masene mu no na se yemfa mu hodo do bi akeke dabi eye wukuna ho oden yo ntiyensa na je se okun timi no da prensa asa na ade achi nti se wotimi ye prensa na je se wapagya na duduo no mu wapagya mu na se ukono na akofa nson da biara be ma no be na dwen se obabo no homoden na waduru nson no afa bi a homete obabo ni amane a wo de watena kokoa mu abusa wo se wadaroma emai ya na nkofo ta aka na ma emai dodo se ne gu asene mu ase ma me ye nson wo se ya ne ntira ne enti so enti otiso so na se be ma no na hoɔden ne yɛ nson no obebusa sɛ na ade na mai bi afiri mu ano yie ne sɛ ate ɛno nya no kure bia ne yɛ ka o enkyerɛ sɛ okotwa toro wɔ awade mu na ho kakra ne bia ne ho kyere no wɔ se ate bɛɛ ma ne skofa ba me yensina ɛno nti ne yɛ se ahwene ɛte empanimu a ebi nyira bɛɛ ma ne bɛboa mo hwehwɛ na mo sina enti sɛ okasa yo obeka ne se kofa bra me nsina o se yo matimiwa wa amfa amane no e kira amfa no ahunu se wa ho oden na entimi nko no wate so na hu hia papa ya na amafo se ye de ye shape yie na ima unya nyini wi a wo shape no set ya no ebi free na mom se usa ene ye de siesie ye de jeje no aha enti se unya nyini wie di a wasene mu no maya ade begu no ne dodo no na beema no ene obekọ so no oda ene oda na se yemfa mu hobi akeke da bi nana ene e wofa se ye yi a enne eho ade ye akoye ka ene nti obi e bekwa wade a se ene ma egu yi me gidi ye se enne isikai wani bere pa mpim ye no betimi aye ama anhwe kra e bia ansesa beka mpim ye no sei ye de kire na amafo nti ne yafa ntoma e wodini ne ntoma sebe o nana no ne bo wo soro nanso de ko obi fie ye ho yiye no e ko obi fie se ho de ehia ne se wase no beti wase ne kra de ya memu ayefo sanse ebu kasato mebi hye ba bi se kasasie esene potode ye ba ne be kasasie a papa no kra timi kasa menye bibia de o de ye ofe fabra na mianim no ya na mpempe no ya na wo moto de ma be ma no se de obenya bi ate se bo mu ade ne de obeje ni nyina ejina be ma no so ofa ya fa ne se mi wosika be ma no mi wosika me yire me pese me hye na ni nyam e ho behia se me ye ne sa kakraka no a enei ye no ana se ye nya ne krokrowa na mom ya setena mu no e na nya akono sa kuntan no a ye mankrofo pu behwe no ya na nyame anim ni menko a mempene so nanso woni hwan koka kire da mani se enye ni sei se wogi mena pii a empani se entontom okofa ne nantwipompo a abobo no ane sirem ena sebe se wo ha wani so ma na buru so a etuetu awa wotiri ho enti ensesenka ebasa nanso na mafo na ema ne basa enti esese wo ye no die wo ho wo di bi beka ho kra nsese buru so pi sanse minim se ne osom nti nipa pi ennom ensa na doko ya na binum ta aka doko ye dabo na emom doko wo di bi ba na wa cha ma wonu me ba ye no afei ubohunu se obi akofa key holder obi akofa bonsua obi akofa na no so ho ka no kuntan se koduru baabi nananom monimu a mekire awareje na nya awareguo na sa awade no ekotechi ma be ma se mejimene ma Oso ba ensanko na yaje wo. Ni aka fenfa mu bia wa na ade ba. Na de na oba da joni ma. Obaje enye yi. Ofa ya o. Obi nso etimi kase me de mekọ asore. Enti saa ensa pantun ya eno na ye awadegie na nkasa ho amane na ye no. Me de mintua mekọ Roman, mekọ Pentecost, mekọ Basel, me de mintua enti me de me ye na envelope na me de ato coke ne Fanta so, ame de aba.
metimi de saa dɔkɔdɔkɔ ya wo kan yi ene nsa frenfremi edi si snap anamu e ma ne yi ana eno ya no onum ayere papa no anaso onum ayere wo fa no ode ne wo fa ase eba awade no senye saa de a ade ede nsa ye no yemfa nsuo nye ma ne yi enye yi kura ana utua dɔkɔdɔkɔ no anasa wodi sikasi na namu a watua woyɛ den agya no amane yes wo ye no wachire de boa no etumi ye ho menka ntua waso ebre bi atwam sofopani bi ewo baabi okoje awade na awade okoje ye no wantua nsa no amfa nsa anko oso ye daabi oso ye nisika nanso se agya no ode ne ba ma awade no na mane ye kwanso no utua nsa na kire se ne ba no ode na ma oni bibia nhira bi e ka ho aka ho na we de wantua nti wamfa yefunie na anka ho ama no agya na nhira ne ba no sanse nyana kumem ana ne ba no kwa go ba fa no kwa enti duru ba bi o na metwetwe nkomon na meka se wawale mfinhia piidie nanso safa pentuko na fa ka shiri kakra to so komo asese onye ne se wo yi apa ya wakai wo ne se na fe na okoye ne ho ade ai se no wa odi mensem patapasem ode koye no ya na se ne giye na se mo kan se afi no abaye obaye ho ade na se be ma na se mo kan no ode snap no koye no a kire ni na ma ware baye buru mfie du ne mfinhia be se aduonu awo mai no onya saa kwankyire no me kire no wode koye no wo se afi no abaye obaye ho ade no da na se no se ase oni e uyi apaya na wakaye wo se yo bosumi ni mu ampa ho oba ne timi nsen oba ne nyinsen awo ya sese me no kasa akwada no kra nya mfinhia be se enan sese enti amane ya amane awade pie guo no efa agina amane ya yenhwe mane nkoso yenye ni yie awi gina o se meji awade awi gina o se ye me ho ade wo hotel bi Dabi da sunsun bia ni enta akire ye gi awade ewo abusua fie ye mfa nkọ sebe ahoji bia bi ene akwaji awade ofa ye kasa ye kan ade beche abusua mpani ahia adwumadi so nie ye waseda bi ene na ye bedi kan ade ama ofa ya wo ne bre a wonya obetu ye fo twato na nsa na no amefa seda ema abutre clinic ono ma yade o mo na bribia ono boa esomasene ene nyuma ekua aka na sese de ye nyina ye ne ehunu eso ate owo ni enkonie de hen ene ye kase fa wo befa ye ankasa ye ja ma wo twere no kra kase wo de ye pa ma ye tinye ye de ye beyere wo de wa ho hwe bebo wa brabo mu no ye mfa ne so ofa ye tu ne mafofo afi ye memu so yo naima wadaroma ampani si ye pam kwa kutaku anum ansa ne atu tetekwa adufo na mafo anka metu onumfo yi ama onum afa no nanka onum jai se panni kasam kire wo mo se me kobusa gogo anya sante ye bibia ne wo abefo ntentan so abrofo no kwanya ne nyina na wo so dabi e de mba cho mi twa no mrebi doctor bi na me se me ho ba bi na me kokin kai wo internet so se hwe na ka se de bibia go internet no so na ne se nka mo ma ya asabia de ebubu ho de ye ni ani ne kase ne wo etinye bibia e na abenya na abefo ntentan so timisre na mafo se ene agyanom a onum ma wo mma esina ensusuye de beyan wo onum ko mu ne se egyagina wo mudie mu se woni sika kura wo ba no na awo no so wo se ompene emma wo nkyere de wo pen ma ankatuo nkotwere de atwere nenso yeso wo ba egya ne na agu na so a yentwa ye pepa etimesre se yentu ye bi de ase na amane ye wo awaregie mu no yenyo ye wi a ye pese ye na kire na ye friend refreshment no ye pese ye bia no eno de na amafo asem enye egya ne enasem
te me stress awaregye mu no yɛma amane ewo mu no so ye sɔfo o so ye prophet o so ye wanwani o o kwa akwaje awade afiri obi ho a abusua mu ogidie nko ye na busua no mu nyina ogidie nko mu nyina akora bia no mo nkwa asɔre ba ko obi kura na busua pani kwa nkwa asɔre oje ne nsa da bi okwa asɔre kura oba wo ye abusua pani na so okwa asɔre kura ne duru se da pon na ese abusua no wono mo to wo musuma so a obegu nsa obeyo wa anya abusua no tope enkoso tanse ebresem no ye behwe akamfo achiwade ahodo bi ne ya ye ho adwuma ma na amafo ahunu se ampa enti mesre sa wade mu amane ye no mom ye nyo ne ye asantefo na ye be ya kristofo na nkyere se ye nya asantefo bi ahomatenten na tikuko bi ni na ahima wadaroma midi saha abusia eye ofa yaw sa na ba amamrefia ye frɛ no na ne depa de Daniel yaw e champon enne atwetwe nkomo medikan aka min sense so biem asopa wo yi encha asemete empani ahia dwumadie so nko a na abenya ne sɛ yie Oheneyere Aprebi